Obaso dan when you come for Bia, who be that. That man who share about no share. Member would be a mamma, father. Obaso dan when you come for Bia, who be that. That man who share about no share. Member would be a mamma, father. For selling your control reference you. Me boy, they are my father. Say a bonny people, my yard. Already have children, and so we are bonny and blue. Sansaman, I put your shoulders about so. So, remember, dear, mammy, young father. Now, what is that? You better know. Rather than that, you begin to want to share them up. I'm going to say, am I not here for? Yet the place on our sponsor. Amen. For what I need to want to tell them, or clear your baby or them will be taken away. I don't put them in Papa sign. I ain't done on Koso.
ɛyɛ nnome mpo dada no so a na ɔde mogya no yɛ firi no so ade nyinaa wie pɛ a yɛde asɛdeɛ ne kabea bi ma wɔde yi ɛgwa ama yɛda wɔse so atie adom no nti amen ɔsoro mpaebɔ ɛgya wɔ soro wotire wo ntew wahede mmra wɔpɛ de wɔ asase yi so sɛneɛ ne wɔsoro ɔsoro dɛ aduane na afei ɔfom so kyɛɛ ɛne ntwɛn ɔfom yɛn mfa yɛ nkɔ nsɔhwɛ yɛmfiri mu sum ɔsoro ahede ɛne ɔtumi ɛne ɔne onyam no ɛyɛ wo dedaa amen moma yɛn nhyira pɛgya wo nsa mmienu nyinaa kɔ so ɔdom asodeɛ a ɛfiri agye nyankopɔn ɔba sunsun kronkron ayɔnkoyɛ no ɛne wo bɛtena ɛnɛ awiabere ɛne dɛ nyina wogye di aka amen kɛse paa ɛfɛ tie me ɛde me nsa bɛtoo so na nnwom no a yɛbɛtoo no wonim to koraa wonim nsɛm bɔ ɛyɛ bruce nnwom no sɛ yesu sɛ me mebɔ wo din a na menya wo so ngɔhwɛ sɛnea mpanyimfoɔ bɔ nsɛm no nso wɔbɔ nsɛm na mehu sɛ wo nsɛmfoɔ no yɛ dendenden paa na biribiara ni ma memɛyɛ ma wo sɛ mede me nsa bɛto wapam so na